my traditional council. I didn't know Munyami Benwa, no man in every muti. Miss Antina Bompaya, a year show you once, sir. The sound you met on South Bessanke, remember. Now I don't for air banging as would only have a dress in Biam. 2 million of money, woman is so blind as ye. Then I will sell him 2 minutes at the channel. Yes, sir, a family at your Toby or town from. Betty, you know, I didn't know near one fast, the amount. If it's raining, what ye and on young county so ye, or yes, Christo Nazareth in it. Amen. Mama, the baby tell us of the assemblies of God. And one woman in the home of Sabre, Papa, or little bit Timoya, or the Miscas, and get a Santa never. Oh, Mama, I don't know about the Jam or Lomaso.
na to sa ti pepefa omoso omochia no ye da se ye da se be aye pa ne ye na mu hu ya hai aye the X5 pop ai the X5 odi wa chi eno abedura na se watina sira nim sikasa okasa wadnan mo nyo bo chi dom abrawo ti de ni to kutale nsa pare me yo mi nsa 300 Ghana cedis cash adiana ba oba pa lesi eya yo kudu ya ono papa Nana amponsa me pacho ti e mi abusa pene sa pray Bantu kwadu flow me pacho
Mama, the do your friends because you are doing pro, my brother, papa, I don't know. Hey, away. Yeah, but the want to do more. And the other watching the children, the other one is about water. And then I wish you a child. O'Brien, I did your mayor back. And they're gonna see this happen. Nana, I chance you and papa and Sapre, which of Noir. Eh, what bad one and more young but the body of the other patches. What about Willie? Any animal, any people, Chama, Mr. Down, coordinated in my adura. I was a bleach of a mama sote. I will buy out your Yapaya now, but you won't eat anybody day. I was so bad at Yapaya. 80 and people, Chama, Mr. Down, coordinated in my side. Bring up your door, two and a galaxy. And I feel and I support over Jawara. It's so obey a Betty. I never tell me what you Sana. The Jama was down for. Wouldn't you be a Kujo? At a force in here. And what down for Kujo? As I did my mamma, so man, a sote. Says I'm ready. A child. I got it.
Hello.
You sabi, and I'm not supposed that way. You sabi, I'm a slower, I'm a man. And then I will say, 70 Ghana cedis, 700,000. It's been 30 years, so that's what we're saying now. You know, I'm not going to speak time. You don't want to make it. You are something. Nana some point to know by it. And I'm not sure one, the man who was on. And responsible. 250 Ghana cedis. Mama, I can't know Sanana. It's so overbreaking for the other bush. I have to do. Yes, I'm in trouble. Nana, I feel free as some of Pontima. I can't see him. About any Tia Sana. And I'm going to grow. Nana, and also see you sanitary. What's not in the time? It's all my show. Nana, too far. The bush is people ready on a form, the upper one. Push up, praise, ample. And also, I'm a minipa. What's in the panel? What that's now? I'm a Patanic Academy. Oputan and Samantha Galaxy. Be about cool, Nana Suswa. A Bushina, a young Bush of Penny. That's happy. But that's too damn. Enough for form of Damage. How was that? So the I can say, hey, I'm a right. Hey, I'm a papa be able to damn it. I was killed and I'm supposed to go for the almost say, you put I am somebody over the farm, 1.5. Nobody other than I am so. There's a book one for Janet, there's a body share and that's a book. And the other was already the number 4 million, the other one. Madame for Bravo, also, that's a cinema. Also, we can send me over a pool and they're gonna see that. As I'm going in, and I'm going to you. Let's get away, babe. And I didn't know mine and I chever. What did I get in? The credit for. I see all the young in the world. And I saw what the fractal. Now we're going to see the casa. Over to the one for it. 3 of our
Kanyasifo fie efi ene o se wa wode tira so no o ma yete se o fani prada di bonku so ele na aka se ti e ba ya e kuta o be ba akọ na na yo gba di lu onua no kesi bi lo ba akọ e be ke fie sa na na yo aje da fa to o fa kasu bi mo so be je ti a Nana don't go Kojan. And you could see a million, I put a sample million and 9 and a 4.5.
Jones was said on a body of Busha. Every year of a pano, or for ye teenager protect your drug. And 3 hours Papa said, I did a bush up with a poly. 1,000 Ghana cities. Where we are not here. Okutanensa, Adakamiensa, and I, Okutanesho, Atifino, and a nice Shana, yet Betty, said your Papa Alice, and then a busha. Oh, my message is Sapo, Wadaroma, maybe I will be a Lydia Quanso, Papa, Power So FMA. You know the course school, Tapas, 81, and you know, start take class 1. Now, my associate says you are taught a real more. Or the man 1 month addicted, and I must send you up to Papa so. And Pana, what you da mercy now we have. Tapas, point now, but now I name ye, my name. You put that one and then song. And Papa, why would the moon near Bushen and the ball and the Amapano, Sia? Now the animal near Tapas, near Iowa. Yababa boa Amapa. Apo say no, or Papa Etusica, sir. And the Tapas at the 1 club say, why wouldn't you, Amandre? Yakuta and Samsika, 21 year no million, and 5 million. And that 500 Ghana cities. Nancy Sapo said the William Tapas 81 club. Aha, Yakacha Uni, a man member. Yet the Saudi Bibia so I need a yoke over against you. I say, also, the Papa for you, Rio Barco, so Sister Sapo, and another 4 century. Or see the V20 near my identity was swung, no fast summer. Okutan is a Rio Barco. Asante Gama, over for free time, over was suffer over day. Yabedra, the Siakuta, Sabri of Apo, and the Sion, and Susua, and Yana Bushaya, TV. And the Sion Satia, what up for Pia Kubi, and Pimano. And Pimano. And the Sion Madame from Abia Flag of Pofosu, and Pimano. And so, Madame Fontales, also, and Pimano, 50 Ghana cities. Said 1984, year 1984 for Cassini. Said James Yadi, Papa Koda, yes, we are all students of Popoko Boys is owned by ya. Omukuta 600 Ghana cities, of people in Sia. James, Okonia Mania, the day we are seeing. No Okonawati, Yawani, Bruce, and one. I'm a handful. Don't fast up on him. Katajo had him here, Brunas and Boyene. Mijama, what you know about for Dominasi. Said you was a baby at Chironi. Or say, I said me by I don't know what you know what you know, and I create 3 years now. Not chance, Emma. Then an animal could also for you and I said, I'm this year. But for Dominasi, or see baby at Chirano. Or say, I said me and himself. Said me, and I buy 3 pounds in the Papua, and me a chica. But for Dominasi with an Insamsika. 1,000 Ghana cities, or people edu. And see, the never free sound, and then Mama, and then ask some point, and another chasing Mama. It's also Mamuji in a Samponeti, who may in Shady. I said about for them, and I say, obviously, which now not chasing Ma, not chasing, and I know much chasing this year. Not some point, Utu Fatiame, Bafo Sequam and Akanta Grechi, Bafo Silbru, and Almighty Shayna Mosonfo, and Abres and Wajamai, or you go to Kuba, and a Mijnai. Mijna, or the Shabo dance and so. And that's a Pokuma, Pakuma, Marty Yanada, Nipa Bema, or the Sheba Bema Willie. Here I don't want to see a friend, and a Jamfi. Or the Sheba Penny, our dear Yansan and Becca Beatrice. We are out on the chipo. Or this year, but Teresa of Requabre, Mampontene. Or the Catachia, what dear, now what dear Nipanyansa, what they met that drum. Catachia, Mr. Someone say, let him say, oh, what here. I want Fenia or Brassier, or watching and go over Bianca Sabianado.
ma ho ofisi wo kwan said ya we be bo mrane eno adumre owo chi adwade Muhammad ye na me gina be hyehyɛ ne ma no mentiapo ti me ma me tia me ba ko eye na na da sebre ebedi ne ma ho tia me na said ya asem ni si ko ba no Teresa wo ya abre me me am sim be gina ma na masema me de a kyerɛ mu amanate ba fo said ya wo yire wo si bibi a kyerɛ odi wo se wan hye wan ko kwankonu awade anyansa de ko awade bi ni Teresa wo se fie na so ne fie nipa oso ba ya na ho ade kyerɛ dom wo ka kyerɛ dom se eni wo yo timi bai wo ni twia se na agyamfi wo yire nko nya omo na so wada mojam empanyi na na mo de wo ta kanfo kasase ye ka so ba da mojam a wa ofoforo wo sane enyeyi wo jane ba ho enyeyi wo se dom ena ta me chi ne na ho ade ma me kunu ti dom meyi maye katachie dia wade anwura bone yire ti na se jamfi se de oti we wo pagya na ni kosua ni mere tie ni nya na chi ni kyerɛ wo ba bia wo se ne panko beti na so Teresa se mirra e shanka twa ni abo nyankopon se me nko betem wo de woni kosua hwe me wo frem se wo de ne me eno kura so buche sika me hwe wo de ne wani mu a do sika no a etime yeyi na jamfi wo ba ba mu wo yire nya hota na aka me na kama wo ma ntimi anya nkensi mabo na so be se pedie kura me ko pedie na me de abeyi wa kyerɛ dom sansa men hia wo a ka me se fiti ba wansa to ngosho bobi egu na pampem na so Teresa men se simebo bonko ne nefa same de men se du me nya du ba wade wo nsem na so asi me yie do kwa wade wo hyan kwanhya wade nya bi ne me so hwa akole kasa wo kasa na odika awade paso mbuche sika hote wodi ni padua kwa wade na ni padua sia wo ide ba ma atem na se Teresa wo timi ba ne hwe akoda na nantu ni padua na nachi na ne mu due brechi asiampa ode hye ba nim de efe no fo ba pa di nachi oba pa ne de be ma so ne se wu amwa ne kora no to no gusa di akoko di ebura beti musama e di asempa eno ne friends wo kwa awade pa na nya awade esika dem asabi na do be ma mfa ni so enyi waye enye bi ni na ajanfi wo yere wo sisa di etie bi ada me no fu so fu na me da ba hia wa kapti betu ye furu ma nkechi me nsi bonyi ne se bonyi ne wo a ho a me sere no na so kata chie wo yim ye firi su bi mu abukuta won sam wa chade ye mma timani ni machi bo me jo mu akasa awade ho na fie ni pa so bucha wo betima me wade ho bebre ba me ye nyina ne me nkumafo me nso mu titiro ene na akwa fie sawo se na akwa fie sawo futu atisa de okpon futu ogu machi ni ma ho em me ba de se wade na so na na ma brempo ma so kuro mani awade aha se ye kwa abre na on so kwa abre ma mpontene aha ye kwa abre number 1 e ho ye kwa abre number 3 faade ho na akore wo fire na ho no ye kwa abre ntie ka mo me nka faade ni ba wase kata chie na dia na menya be ye ofe tani sio ma me do monzu na be be so chire ni pa ichi semba be ma momra na be ni sio no posa na ni ma na ni bere be ni bere nka ho na me ni sio fu ma bisu ansem be gu na ase abo mra na yi waye awade a me so bu a ba ye nya kan ko e na ade ye me ho ade wo den sapa ye me ho ade ntima so ne ma akola se hwe ne ma di mu adanse a wo de twapo be se Teresa ma ben charge o wase mi nua me tebro ni be na se dia ko si broni sika ne ma me de be yi masia ya bi mo obusuo wo de nyina twapo ye ne enim de be di ho adanse em na akora na dwa de na che pawo be nche kuro ekuro mi ni ba do so che pawo wo ka se che kuro de na ya sem na che pawo be yi masia ya se de be dwa na to mpakase so sanse ja wo kuna fango be dwa na so teza jira pintin so da be ma chi to be dwa be ma si amanako ba nkata che ka Teresa chani yem se to ba ko kam nem wode ne ye na ade nyina epo enya nso anka no boko hwe na asapa hukuma mpanko ma je koda asa futufo nya nsane odi nipa ye ade yeye epo enya nso apemsafo enya nsafo na wo ko aye adu akola kuta ne nsam nsapa ya to ne nchense ba ko mi ensa mo be jina fifia na ku efie sa wo de dom na sabi enya adu eso akonya me ewu sa mpa wo kuro hima ne kuro yini so bedi hina ina nipa so ne di ade ne enam nkonya so kwa ase nipa na eso mo de a wase faadi ni akola ode hye ba odanse nso wo se di ahobrase e meba wode adane me wi sakoso haban na me de mani atata be yesa na na motete nkra wo e de kosa bi na ado ako ye de bodanta akora ne koso ya nkra wo na nipa bi ade koso haban wo se meda mo fom mo me mra na mo ntia ma na man hia mo anka me nya wade pa ensan mo nye na mo jensan ya mo bro mo jensan ya ade ade ye ni se ya mpase atisika de nsan ya oba ho ade ade a me kunu na na jamfi wode hye ba wode nsa na be ye me ho ade no afenso no nsa ntima se koda beto ansa so de ba mofa nkɔ na na mo te bra no mo nkɔ so ye ho
sɛ wɔn busoni baako ni nkyɛnsa ɔsɛ nkwanta na mmiɛnsa so nea ɛhwɛ adeɛ mase na asapɔn sɛ me nkwanta agyina so na nkwanta ayera nkra bɔ mena na ɛdeɛ mase wɔn nkwanta di w'anim kan otwadwa mpo nyankopɔn fa nkɔ brɛbrɛ hwɛ ho sɛ aboa na nka kɔda akɔntimfi mabɔsua hu so ma ɔtirim ne onyansa sɛ ne wɔfie abusuapanyini na sɛ wone afie abusuapanyini na sɛ wɔkɔ deɛ a baabusua ti nya ko bra me Teresa mede nsa ba abusua nkonnwa ho no mommɛfa nkonnwa yi nsa ne bi mɔ mpaepa ɛnsrɛ de bɛyɛ asɛmpɔne sansɛ mpanyini si mpanyimfie sie deɛ mu ɛba hɔ a ne fia ka nkonnwa akɔda de ne nsa nam sɛ mfa mɔ mpaepa nsrɛ mu tiri nkwa yɛdie ne nkɔsoɔ mmra so wo akyi ntawantawa otwadwa apɔ Nyankopɔn wɔmpɛ ngo ɛma nyina tiri nya ko ɔne nso abusua so Teresa wie ɔse asɛmpa nkyiri kuro na asɛmpɔne ba na yɛ ne su a na ayɛ amane na nanom te nkonnwa so yɛnka ne su ani nanso ba no wansa bi so na ayɛ sɛ wɔkɔ ahɔtagorɔ ɛyɛ wo de nti wo nsu na nanom mɔso nɛ meka na mefrɛ sɛ bi ɛnyɛ ado ɛdɔm sɛ meka asɛmpa akyerɛ na agya mfiri ayɛyie no nkamfoɔ ne sɛ wo wotiri mu asɛm te sɛ asɛmpa na wɔyɛyie no nkamfoɔ de yɛnwie kada akɔda wɔ so wotuu no a wɔ sɛ wonya mu anwea sane sɛ wotiri mu adwempa ɛsɔmboma no ɔkura ne nsɛm deɛ dɛ ɔkuta ne nsa ɛyɛ can drinks ɛne bia ɛna ɛyɛ nkyɛnsee ne wɔse nkwanta bi a yɛfrɛ so asɛmpa yɛdi asɛmpa a yɛka kyerɛ kuro wɔse kuro yi nso aba na nanom akye ase ade hyeɛ nkɔla yɛfrɛ akye ase kuro mu na so nsɛn sɛ kuro yi te deɛ da na sɛ yɛ asɛmpa deɛ a mmerɛ nkɔla yɛ soa nneɛma monto dɔkɔdɔkɔ ne ho kuro mu ntatea ne awansena yɛmfom ho ne ɛnyɛ ko so ɔmo yɛ ko a nkuro yi yɛ deɛ mpɛgya nkyerɛ kuro na asapɔ a wɔkɔda wɔde hyia ma kuro yi ma wɔkyerɛ nwuna ɛmfiri wie pɛsɛ sɛ wɔkɔda wɔgyina kɔntemfi yi wɔ anim takra bɛhunahuna kuro yɛ akyi saa sɛ ɔte asɛ na amara ne so nti woyɛ abusuapani a wodi kuro ahodoɔ so sɛdeɛ nya ade abusuapanyini nti asɛm na aba meɛnte deɛ dɛ ɔwɔ akyi atenka ne deɛ dɛ na ne suo bɔ awisi a ɔtena ase frɛ na ne ɛgya nnɛ me kuro na agya mfi ɛni kɔ ɛse so kɔ asɛm aba fie moma kuro nte deɛ dɛ na me kuro tena ase a ɔte asɛmpa yɛ yie katakyi hɔ na meka asɛm akyerɛ sɛ bɛrima akɔ ahoma ɔbaa wotwɛn bɛrima akɔ ahoma na anyɛ ba ɔbaa wɔtena ase twɛ bɛrima akɔ ahoma wɔnyɛ ba wowɔ sika ma kuro ni bi na bɛrima bu kwasɛ na so kɔ na yɛm hyɛ kɔ ɛbɔ ɔmra ne yi wae na bɛrima bia ne wɔ so bɛdi ɔbɛ sika a wɔmmɔ ne mmanane sɛdeɛ Teresa wɔka na ɔsɛ mentwɛn me kuro sika no mabɛyi na hɛ na mentwɛn me kuro sika so mabɔ ne mmanane dwam san sɛ wɔnim meyɔ ɔma menka na ɔde ama me na sɛ na adi ayɛ no na bɛ sɛ bɛrima ma me sika menya ma brɛ nyame katakyie ɛkwan kora mefa so a mawoa me dada nanso sɛ mɛpɛ sika yi wayɛ nyinaa sɛdeɛ ne ade wonim san sɛ mefrɛ abusuam ɛna abɛyɛ me ho ade maanyɛ kora abusua bɛyi ma yɛayɛ san sɛ wɔpɛɛ ma yɛde wokyerɛ nnipa katakye wieyɛ sɛdeɛ ne yere wɔsie ni okuta ne nsɛm asuo nkyɛnsee mmienu ekura yi da nsuo ahodoɔ asɛbea nyɛ ade ne nyinaa na Teresa onim sansa faade ɛne akye ase yɛbɔ mmiɛnyɛ obi a wɔ ne kurom asuo dɛm nanso onim asuo dɛ kurom adi wɔsɛ masa na nasapɔn wokɔ a wokɔ nyɛ mede nanso abasa twɛsɛ sisi ɔnam bɔ ɔmrane sɛ munukum si na sɛ asuo bɛtɔ amase ade a mesrɛ no wɔkyi yɛ soro so kɔkyea ɛma obi nti ayerɛ mɔ ma ne mɛka yɛ na agrada ade akyi ma ɔsoro Nyankopɔn so kɔkyea mɛtɔ me kunu abusua ne bɛnyina na ɛtena mfa ho nkasa ɛfɛ susuam ma ne ma wɔ me namro mu na ho nkasa ne a wɔsɛn kyekyerɛ me efie nipa nwene me ho sɛ me kunu di ma bɛ fie deɛ wokɔ a wodi me gya fie fie nipa nyina nsa nso anso mu ɛnyɛ me kunu bɛtem nko na ɛwɔ me me wɔ abusua nyina da me sɛ mo mɔnyɛ ensuo no sɛ gyina asɛm bi so ɛnkwa abɔne ma bɛrima da yɛ mfi sɛdeɛ Teresa wɔka no wɔso ne sɛ ne nkwa ɛsɔfo ma wɔnsa ne ntɛteɛ bɛdi bi baabi te sɛ nkatekonto ɛbunabunu abɛkwan rɛrɛ ɛnkwa ahodoɔ Teresa bɔ nti sɛbea nyɛ ado wohwɛ wɔ ne mu na akɔ na aba meɛhia wonni obi deɛ ne sɛnti ɔbɛyi sɛ wonnim awante katakyeɛ wɔbɛyi wɔkyerɛ ma ma wo sɛ apɔ wɔfiri dwa ma wo nsɛm wonni woyɛ ɔde ne kyerɛ wosi woyɛ ɔde ne kyerɛ deɛ na wɔnyɛ wasa wɔde na kyerɛ ma nsa nnɛ onim sɛ ɔne ɔbɛyɛ di nkɔmmɔ hunu wɔntwe ho kora da saa so amana yɛ ne nsi yɛ prɛkɔ ɔma kwan sɛ dodoɔ sɛ na wobɛsom ɛnkyɛ ɛbɛdi da bi na abɛdi ebi a ɔhene bi sɛ bɛyɛ mama anaa nifa obi nim hene korɔ na abɛkyia dodoɔ bɛtwe kora ɔsi mi kyiri mi hyɛ bɔ na nanmo ne sɛ mi Teresa mede me deɛ gyina bɔnten si mi kuro kwasea ɛtwe ne ho kora bere obɛdi hina ana mɛtɔ mo ntam mɛma no kwan sɛ ɔno ɔbɛyɛ ni nkɔmmɔ nanso ɔbaa no bɛyɛ fiti nkɔmmɔ ɛmmɛ fie saa sɛ ɔbaa ɔyɛ fiti baa no na aduane bɛfie ayɛ ni nkumafoɔ te wɔn tasuo yɛsi ho atwetwe aduane firi he yɛsi firi ɔsɛ twea Teresa deɛ ne ɛbɛdie nkunuane na ɔbaa yɛ ne ho adeɛ di ne nsɛm wɔ aduane Teresa wo sɛ o faade ne ba wote ɛho nti ɛkan ne ɛda hɔ ɛne kuro Teresa woyɛ ɔbaa wɔyi yɛayɛ yɛkura yɛn nsɛm yɛtɔ fi katakye Teresa
hanka mane tofi ato katrema so na kambasa me do kire dom na so me nyine gire oni pam me fa won kire de oni woni akola ne tofi bi ya danko apo danko ne nam e dayi wo se bi kunu wo te sa apo krante ne adanko won samo yore nyina du ya de yeyi wo so bo ma me ne sent me yi wa ye wo de adanko tofi nam tofi ahodo oil se champagne tofi ne nyina da no sikata chi onko bedi misre ye de ne nkoso obone fo asem se wudifo tirimode fo ye ade a wonwe ne ho te sa akokota kra no wasma ebe to nya asem panchre wuti wiase na ta wo nua ta wo ta so buche ye nua tan de ne ebe ne wiase apede de wiase ne ebe ja wiase wako enne papa akoda mfutra abosia ne atechem ebe ja wiase akona mo nya hota ye die mekuno wo so mo ya ma menkoma me su fi paso wo de sheba ya dansen so enkunya nchire de de ne se de su aka ngona me se no monitor fe na de akola de tofe be kan ye ni wo so mo mi apa akola wanya aboso me du eni aboso me nwatwe afi no wo fefe bo no wo pa aduane adi mo nte tofe no mankola ni enkola ni timu nyansa titire be ma safo kuma nkoa na chire ma ne ma ni nyina da o mo tire nyako wo be fie ne papa mu sia be ma de chire takra mfu yie be be chire takra be fu adwempo mo na ne ma gina ko mo to tofe no ma ne mani ne ma tire de da kata che ne ma nyina nyako wo chi mana ne ene papa mu yechi asem ofia na ye mana ne papa wodi ka duomo ye kuta ye jaden na ebisi aduana fo ye nsiama nke bedi ne mo no ye de ne mo na kanya nwanwa enye aduana jane ye de nante na ku free ye same si bibi a kiro wa wase Teresa won na ka kiro amana to abusua emma ekuroma wase ya chiase adehie enne be kuro de mi kire kuro yi amma hu se kuro mo kuma ne me wo ya chiase ni ba wo kuma ne Teresa wo ya chiase ni ba ma wo ye ne Teresa emma be for months masse ene Teresa waso dia sempana ene jei wasi nyaja ya de be no aduane ne jei de hia sempone wasi owo chitakra ya me be hye no e ya akokwa nanso akokwa takra se de ye ni akokwa takra no wasoma ebe woni twaso anka sempa nkire nipa wasi katachie masi weji the secretary dia ponya akokwa pro takra se betwia ma no na me nkwan me dia akokwa takra no wasoma na mepem mikunu efra busua ho ayeti monyina mesre ye die ne nkwa de be wo wachi apede ohane amane asambone ahoma de akola de ni janna o sibone ahoma ye die nkoso emre fie no monyako aduana be kwade o asamo asa be ma ba wiase batetu no ma batadie fidie be hwe akọ ene o kumba pankoma be ma kontanuem na se nipa ye tsase na kia paduane de aka me paduane a ede ye nka ye wo endi ebi ne de enka dokono de na so na chinka ye sombu e che ne de obadi ntodo kono no akaya Teresa na esre wose menso mo ne mekuno ye aduane ma abusua de ma ye ne kwa donto be ma mojem ne sentiments aduane se be ma abusua fo aduane ni na me nkuma fo ma ne de mo ma abusua aduane ni na aduane a me ka kire mo na mo fa ma wo mo pa ntodo kono ya me ko ni na mo nka ho mo fa mo wese me abusua ni dia mo ntwanhia me abusua pro wo no mo ntete efe ngumo so be ma sebe no mo ntete ni aye yesa so ye bia ma me na sapo wo kwa na chiri sentete me abusua num so be bo me na ni yima ye de me ya so pa aduane a bedie no yensum prensa anopa yesu yi hanke de ba no ene nkola de kono de adi srenie sesa bia nyado ewisia ana jankana sam te sa panoma wan krokro na de bia okani suo hwe ye de hanke anante de be ya ewisia na jankana suo esana na jamfidu do bribi ana ebusua nyina da akore kuta ne hanke sanya aduane ne akawe monkama no ntum nsuo ba monfansa mom yesi nsuo na nsuo se bia nyado eho asem ede ye kuta aduane Teresa wa mana no wasime mo bi no aduane mre bi kunu na ne nsa no oda chami a be ma nkowa no ne se to afa aduane se bia mbem etene kumafo ne nso mo yesramo obe wonu ani ha no obonijam aye ne nkwa hodo de amokunu adi okuta ne brodo aye be kan se bread o puta ka se ma sante pano okuta ne pano leptin ahodo okuta ne milo ni nyina da odi free Belgium ene ba ye bread in ye to ne Ghana na milo ni ma ne de na moka ka wo nyina da ni nyina e free Belgium eni okuta ne rice water sugar aye Ghana St. Louis no Belgium 40 se me sre sakatachi e mo pinsa no aduane nyo fo na yo minni ha ti dem de bro je na fa ba busua men so mo ene ba kuma me fa nsom do na mo ha ka beye ne rice water e dimu bi se de beye obi mfa aduane mre we fresh malt ye tsene ma na sa kwa wade na ate de da wo boka wo nwe no ensa we ye ho bi da me se Teresa wo ho
na nsa de ko fa bia wo he na asere hye mu o se akwase boni nsa no so sremo so ni de okunu pen na kanisuo be su a oba na de no fo eto be no no otwa o se o chim no fo suo e de agutu emu se we de amafa ma okunu enkosi na tifi ne suo bon na so so a won ka be hwe no no won ma won twa ne suo no se Teresa ne no fo ne dada no se bia bru ne ni obidi sansa akola be so na oba no fo suo no akola ntwa ne suo o twa okunu ne suo be ma jan fi se bi obi no na bi obi sa na se factor katachie mia wani eburu sadi odo yira kire dom no mo ba bia ho nya ofeda wo twa bia hia sintrase ko apede oti na so ofro dom nka wo bi yo na so de ba ko pa yo ho ntmefra wo da bo so ne so wo da wasani asetena pa so hwen sa wo de be ya we Ghana ha wo bi na so nya edie ni bi ni wo so kuta ne nsa fufu to mo die wo se ko de kukuo ne kura be nante kase ko kuta kukuo ene kura kanfo nsa fufu no de banana no nkonya so na wo wa chirinti wo ahwa no obi antimi nkura ne ye na abon ebo aya amane okuta ne nsa fufu broni di ahanso ahodo e be ka ne colors ne nyina da ne multi colors o de ba wo kire be ma ahanso o se mi kuna ni abre e kwan bedu ene ni asem oputufo nyansa ne o de ka kire ba ka asem pa kire amansa kwonto na wo ko bi obi adu owu ka e be twa sa ne frasasi so ne onko no wanya abasa me bisa Teresa won sa we o so ba fe be jina dwom beguma ni mase na me ni de me ye na se me hia won sa o se me mon sa na bisa Saturday o so ba akokɔ nyine na jina bonte ko okunu sa o ba da be ma kwa homa sa na odidi e dia ye me kunu e tire ni ma we wi apita tire sansa kwa awade kwada ne abusua wo fie na nkwa awade kwata wo fie abusua se me kunu dia ka na nanom e dua na abusua no ma asona ba dia de me kan ne se ade efe meta wachi e daduada abusua betena wachi mamuka e ka ba metachire meboa me atekana me nsere ka ne badia me Teresa faadi ni ba me ne medom ni me ni sade e ba awade age ye fe so no abusua so de sabe woka e be ya no aduane ne edi e be no mo nusu amenti e twen sa semba ya tibi ama so de ana wafa so sanso wakɔ homa e na me didi ne nsa amedwe mu me enti o ka sempa o ben twetwan Teresa simetwa masha kure so ba utwa no yo ba ko do simetwa musa sade o se bedi debi na me kuru so a kire do me be yo hene ye se me pelenta na me dinti se mo oburu me nya hene ye abotuna me pe me di me dwana na ko free sound a cha se ma se de wase wakati oni o so prote gampa wo twedua so wadaru me eburu e dantuada se ekunu kuna na boy mo fa no moja fa mo mpa e pansere so no prote amana no de be ya san no ha ne amane mo ntem frɛ ne so ofutefo esan ba bia ompa asempa emre na asempa ne de enko abodwan wo banche haban wo we ne dommu osime wura me di fom be de ba no mo fom ma kiro sense me de no asansa osima ba se nes na nikosia ele brema so we adoso ya o frisa akole na oba se na je frisa de Teresa wo sre we no so de ne kire e hunu ne pa bia de kire be kru depi wo twintwam e pasa hweniye se nipa ni danka so sa na abrabotie na sa na nipa yinitie akole obenyi na beyesa obaye odina we so oye ma be se we no kona ni bedru de bi no asesa Teresa o se be shabo se be sesa dimeni na ade ne sasa ma ho ofe ye ofe aho ota so be ye ofe wa me kwa wie na mo bi twa ya kwa sa de wo se no afena wa wo yine Teresa akola wona ne tie ne ba sa de wo kasa kire o ma me ne da busia eye Esther osekata chia sam na aba na mejina ka bia so na ka mensa mfata ne base ni anka bia so so ani eba no kwa oba Esther no yire Teresa so kuta ne sam ska 200 Ghana cedis na aja mfi mia wani eburu woda wo no amene so basa mia woda de sieba ta me so hye ne mpon e na koda eja ne na wo yi wa brempon ye eye na na branka se nyame ne hene so ba ya ne sam ska 300 Ghana cedis sa na be sa me jama ba fo se kwa botu fo kantan krachi se de ono so si bibia kire oni na sampon hene utofo e kanta crunch ba for se kwa me ko ba oso no so ba ya ne dia no prakope brother samska 300 Ghana cedis 3 million se de ba for kanta crunch utofo cha me won si bibia kire na sampo ina ba e kumase do me abra hina na kusi go du ko ko no e ja wo ni payo one day baga se ma ne na na bodede na no me no se kuta samska opepe ba ko na ku free sound ene na no na sampo hina na no nyina mamdwe mam ya ko esi mo so e be fantastic wale ba ko ja fudo to fa sampo hina wale ba adaroma wale na acha se hema ene aduana abusua a omo acha se wadaroma wa wunua no eye na esasi bontefo hene
na trade hene na kontompo ni afere na kokoso hene na dade so aban hene na bawro hene na kwa ahoma hene bafo kobia hene na nyamie ne hene adaroma sene ananom kasani so mo baya adaroma omutima trawo ntan ensan sori nkosa adaroma oyema omunim se ne osu ni omutie ese ne ade ato ani ese o ma be trase ana omun san sori nko enye isa adaroma oyeba je enudu a odi asan ko ne bi for hene nana ko fi ajema otoso mienu
aseɛ wɔse kyerɛ nyame boa yɛ ɔdɔ mɔde mmerɛ wɔ sɔre wɔkura ne hanki yɛ wɔ bodoɔ mmiɛnsa yɛ wɔ bodoɔ mmiɛnsa yɛ wɔ bodoɔ mmiɛnsa wɔse bɛrima gyam sei wofiri German ana baayɛ Germany deɛ wɔ US deɛ wɔ baabia deɛ wɔ wɔse mo nyɛ na mo nkyɛn a wɔbɔ no ɛkyerɛ ne mboa wɔmfa kɔgya ma sɔre wɔse ɔfiri broni kurom ne baayɛ wɔmena fɔlɔ mu bi da wɔde brɛ ne kunu ama tena wɔakyɛ ama wɔbɔ a ɛbɛboa no ɛno nte saa bere ɛnsan ɛna nam dwom mone so monya ne lie monya lie na nyɛ fɛfɛɛfɛ wɔse hyɛ mekura me nsa broni kurom nsa aberɛkyerɛ mɛ broni kurom aberɛkyerɛ wɔse mewɔ aberɛkyerɛ meni
ɔka ɛhyɛ obi yɛ kɔkɔrɔ akɛkyerɛ wo